Kɔtɔkɔ need to infuse their team. That's true. For Africa no. Danso. Like. Locally, maame three players yɛ a wohwɛ wɔn wɔ season yi mu, wohwɛ Kɔtɔkɔ team ɔkɔ Africa, they are going to represent the country. Three players. Any position. Any position sɛ three players. Okay. Yɛ a wɔn bɛka Kɔtɔkɔ team no ho a locally wosusu sɛ bɛboa. One, yɛwɔ ano. Okay. Two, Abdullahi Idrisu. Wɔyɛ hwan a? Bechem Woka no goalkeeper. wakyerɛ. Bechem goalkeeper no. Wo sɛ ɛtiɛfoɔ nsusu tie. Mbakyɛ. Nti woka no Nti wakyerɛ. first one no yɛ yɛwɔ ano. Yɛwɔ ano of Ashanti Gold. The leading Ghanaian in terms of goal scoring ɛwɔ Ghana league. I like the word Ghanaian. Yes. Nti wa tie bɔfo na ɔka yɛn na nyɛ sɛ ɔka sɛ ɔne lead goal ɔsi Ghanaian. Ghanaian. Na number two no ɛyɛ Bechem goalkeeper no. Bechem keeper no. Mbakyɛ. Ɛna okay. Abdullahi Idrisu. Okay. Ɛna the third one no ɛyɛ Ali Mohammed. Ali Mohammed bɛn. Defender. Ɔno nso ɔfa yɛn. As good. Okay, Mati. Action. Kofi. Locally, Kɔtɔkɔ bɛkɔ Africa. Nɔ nɔ ne ahyɛ fɛ na ɛbɛkyerɛ players a Kɔtɔkɔ ntɔ o. Ee, etiefo yɛ srɛ mo paa. Yɛn ni yɛ program yɛ sɛ. Yɛkyerɛ yɛ adwene. Yɛkyerɛ adwene. Yogo asɛ ɔka kyerɛ off guard koraa. Aa, mehyɛ da paa. Mehyɛ da paa na meka kyerɛ mo off guard saa. Nye sɛ bi ɛtia sɛ yɛ impose wa tie patro tie nie paa. Mfa nkɔ na ask for na ɛbɛkyerɛ di players a Kɔtɔkɔ ntɔ. Ada mo na mfa coach adwuma, yɛ srɛ mo paa. Ɔn sɛ Kofi, ɔn sɛ ɛbɛ sɛ yà. Sɛ nkɔfo wɔ mu ni abɔkyerɛ fo mu ni. Yɛwɔ ano mpo de, coach na akora kan so. Ɔn sɛ Kofi, ɔn sɛ wei deɛ ɔbɛ sɛ ɛka no. Aane. In general. Aane. Ɔkyerɛ bɛ da wu mu paa. Aane. Ɔhwɛ a, team no ɛwɔ sɛ ɔmo tena ase department by department. Yes. Bɛyɛ ɔmo fall short paa. Yeah. Sɛ aha deɛ etu sini too As a much. journalist, so I'm sure so onim Kɔtɔkɔ. Oh yeah. Nti nka hwan ne hwan? Ɔn sɛ mekora sɛ meka kyerɛ pɛn koraa sɛ me have watched Bechem United keeper no. Okay. Abdullahi Idris no. Ɔka sɛ Abdullahi- maka no asɛm akyerɛw sɛ mahu sɛ aberantɛ no yɛ very very good a Abdullahi Idrisu. ɔbɛka team no ho a Okay. ka wobɛtumi adɛn aboɔ m. Okay. Ɛsi ahwɛ team no din a, playmakers a mo sɛ schemers no, mehu kɛse. Okay. Wobɛnya bi a ɛfɛ no sɛ ɛyi nko a gama Okay. nko a Nkura bɔ ntwe. yɛntwetwe yɛn short defenders no. Okay. Menhyɛ dɛ nhu bi. Okay. Atoko adwuma no, saa adwuma no so wobɛtumi ayɛ paa. Atokwe no hwan? Jonah. Legon Cities. Yes, Legon Cities. Jonas Atokwe. Yes. Okay. Ɔno ɔmfɛ no Jonah, Jonah. Okay. Yes. Ti Asia ma yɛ two players. Yeah. Okay. Ka one. Aka one. Kofi, na yawdeɛ no sɛ kwan da ho deɛ a Yawa no. menim sɛ kwan da ho deɛ a Forget it. ɛno ne asɛm no. Aane. Sɛne wɔ sɛ yɛmo bɔ three anaa? Ah, bɛɛ sɛ mo wo bɛ nfa no agya bɔ. Ɔba sɛ nyinaa wɔ so sɛ yɛmmɔ. Nti ɛnyi Ah, nti ɛnyi yaw mfirim. Mo bɛnya wo yi fi ma nka mɛpɛ. Because yawdeɛ mehu sɛ kwan na ho. Ɛyɛ. Oh yes, ne kwan da baako Kofi yɛ baako pɛ, mehwɛ din a Ayi. yawdeɛ wotum sɛ kwan na Etu ho. kwabena kwa wo bɛ sa ba biem. Nti sɛ meyi Ah, na sɛ mesɛ nyi yaw mfirim na Ah, mfa wo yi bi so fra. yi fi. Sɛ meyi yaw Ɛnyɛ possible. ɔhwɛ deɛ ɛkɔ no deɛ a Ɛnyɛ possible. ɔhwɛ deɛ ɛkɔ no deɛ a With the figures na unless biribi si a ɛyɛ dramatic. Dramatic. Nti o de fɔ n'a yi na ya no fi mu. Kofi, meyi yaw firim a Baako no, aha, Asia bɛ wie ne deɛ. meyi yaw firim a, bɛkyɛ mu hɔ a Okay. Clinton Diodu. Clinton Diodu. Yes. Ɔno so ne Sporting fo awie o. Ɔne ɔne no so yɛ Ah. Ah, ɛyɛ Sporting Sporting awie. Ah, Sporting Lisbon fɔ no. Portugal. Ah. ɛna ayɛ ka. Bɛyɛ ne. Ɛyi akora no so, Kofi, o future o. Ah, de wo future na yàtọ̀ na sɛ future o bɛ yi. O future pa pa. Nti pa nkama pa yɛ. pa pa. Ɛsɛ ɔdɔ ne yɛ Jonas Atokwe na ɛyɛ Abdullahi Idrisu. Abdullahi Idrisu keeper no. Ɛna ɔmo sɛ hia a centre back. Ah, nti hwan? Centre back. Ɛ kɔn ale tum ɛ o ka se ɛbɛyɛ ɛyi wadamfo wadamfo sɛ o. Centre back no, Legon City wɔ defender bi hɔ. Ɛyi o tententen no. Tententen. Oni Ghana. Ɔkɔ. Ee, ayi Oni Ghana. Ɛmɛkae sɛ obi Ɛnyɛ no kura ɛyi no play no. Ah, anyɛ ɔno. Ɛnyɛ ɔno, ɛnyɛ ɔno. Ɛnyɛ ɔno. Ah, Dabi. ɔno ɔkɔ. Obi di ho Saa nkɔmmɔ. ɔno Ane. kɔ. Nkɔ ɔkɔ kora ɔkɔ ɔkɔ ɔkɔ. Ah. Black Stars fɛ ne da. Dabi. Dabi, ɔnyɛ ɔnkɔ Onya national team. ɔkɔ kora nsa na. Ansa na saa ɛyi no Ah, ba. ne. Ɔha, Ɔkɔ. okay. Ɔyɛ good pa, ɔhigh paa. Ɔkɔ. Nkɔmmɔ no amfa. Wɔn hwɛ akyerɛ hɔ deɛ a, ɔmo hia quality centre back ɛwɔ akyerɛ hɔ. Kofi, ɔmo saa sɔ right full back bi wɔ hɔ. Ampadu. Michael Ampadu. Ampadu nso yɛ fantastic. Serious. Ɛyɛ sɛ wode ne keka kɔ four. O dabi sɛ dabi Ɔmo a ɔmo yɛ yɛ sɛ yaw yaw deɛ firi mu Aha. Clinton Dodo firi mu Yɛ keeper no. esi a Ɛna Jonah Abdullahi Atukwe. Iddrisu ɛna Ɛna Jonah Atukwe. Atukwe Aha. ɛna Ampadu no. Michael Ampadu. Michael Ampadu. Nti Ɔno nso yɛ ɔno nso yɛ two bi a Okay. ofi ɔno two no defensively ɔyɛ Ɔkyena no, excellent, mo keep offensively games no. ɔyɛ fantastic. Because anka mebusa sɛ, is Kɔtɔkɔ lacking a number two? Bo Kɔtɔkɔ wɔ Japan, Kɔtɔkɔ wɔ Neti. Japan no. Ɛna wode ɛna kɔ sɛ wotie ma time ne ti. Ɔno kɔ amante sɛ ɔwɔ so. Japan yi kura ɔmo sɛ ɔno kura di bi ama ɛyɛ aba ma lɛkyɛ lɛkyɛ bi nti. Franco. Kofi. Aha, three bi agya. Me deɛ, I'll go for Ɛtɛfo Franco ɛna ɔka ɛyi ɔma Kɔtɔkɔ three players. Oh, that be our way. Ɔsɛ wɔn a ɔfɔ ɔmo ti o. Kofi, me deɛ, for goalkeeper. Na ɔwɔ local Boris deɛ. Manju. Boris. Yes. Yeah. Boris Manju. Yes. Okay. Atukwe. Jonas Atukwe. Yes. Mohamed Alhassan. Mohamed Alhassan. Has. Has. Deputy captain. Asame na ɔka. Hey, na so ubisa ubisa players ah. Okay. You are asking players ah. Ane. Wosi deɛ kwan da ho ana You are njɛnua. asking players or more Ghana league mu a. Nti if Kɔtɔkɔ sɛ wɔka na Kɔtɔkɔ ne gyi mu ɔmo ala ho a, Aye. they can break Na barrier. sɛ na sɛ ɔmenya. Ɔmenya. Yes, and some kofa. Because when it come to the center pair, Kofi, I have issues with it. Kumasi Mo ala deɛ, Kofi, Okay, sɛ nka In this sɛ nka kwan da ho koraa aka mɛka sɛ mo ala na but. Na ɛkyina yɛ Friday na nka ɛkyina na nka yɛ ne yɛ listeners no wɔ Facebook, but then Dennis a player smart one, Dennis Boakye was like, my three players are Razak Kasimu for Olympics, Yawano and Vincent Atinga of Medeama to bring fear and aggressiveness in the defence. Ike Amadu ti Ghana ɛnso sɛ ɔde three players ba Kɔtɔkɔ. Ayi Mbella mu and Agent no. Yeah. Agent na ne. Ɔse ɔde ɛyi Udine foɔ sporting director ɛbɛba bɛhwɛ Kɔtɔkɔ ne Accra Lions bɔ ne bi na ɔbɛhwɛ Mbella specifically. Nti ɛno kyerɛ sɛ very likely sɛ Mbella bɛkɔ. Ah, Mbella because ɔde three players ɛbɛba a saa three players no ɔmo bɔ akɔtɔkɔ a Kɔtɔkɔ gye Champions League. Hey. Amen. Saa na ɔno aka. Don't be a that Thomas. Sɛ Saa na ɔno aka. Ane. Saa na ɔno aka. Nti army kɛse na ɔsɔ ɔsɔ hɔ. Three players. Nti ka army hyɛ hɔ. Over ambitious statement. Are you people doubting Thomas? Mbella Oh, mo masa. Mbella mo agent na na aka. Masa, masa. Was a highly ambitious. Masa masa, wei deɛ ade bi no Kofi ɔka na ɔto was kakra. Ɔnya So abotire. mo nyinaa mo fi sɛ Kɔtɔkɔ goalkeeping problem bɔn. Oh yeah. Oh, hɔ deɛ they need to strengthen that Say as we speak now, department. Kumasi Asante Kotoko more three goalkeepers, but one April. Ane. What I say? Now Danlad, then Kwame Ba. Franco who can Boris. Yes. Ɛna ahyɛn ne Kwabena nso kan ɛyɛ Abdullahi Idrisu. Abdullahi Idrisu. So of the two, I'll still go for Abdullahi Idrisu. Obisa Abdullahi is better than ɛyɛ Boris. Yeah. If Boris no Kwabena. review. Sɛ nka Boris mpira a ɛna nka ɔbɔ season ne nyinaa wia mehu deɛ ɔno nso bɛtumi ayɛ with consistency a ɛna nka bɛma wie na yɛ, but Kofi opira yɛ ne Still deɛ me deɛ, I'll go for Still Abdullahi. I You go go for for Abdullahi. Abdullahi. Because goalkeeper wɔ pira Kofi- tena fie bɛyɛ 6 months afe na ɔba no ebi a Kɔtɔkɔ nso hia na nimu yɛ ade Yes, akɔ Africa. Kofi wɔn sɛ Abdullahi na ɔhu ɔwɔ features bi a ɛwɔ ne ho a ɔpɛ keepers a ɛwɔ saa ɔmo na ɔso koraa wɔ ha se. Ɛ ɛ ebi ne deɛ. Ne height. Okay. Ne area ability. Ɔ ɔ ɔne Richard Atahwan na ɛwɔ height. Abdullahi. Hey, Abdullahi wa o, Abdullahi wa yɛ sɛ ata no so. Ata no so nti no, yes. Ah, ata no so ba Abdullahi wa. O bɛkyɛm. O bɛkyɛm. Agama. Yes. Ɛna ne area ability so ɛyɛ superb. Na kiw sɛ na amanfoɔ taa ka sɛ keepers ɔmo wa no ɛfɔm ɔmo nya adeɛ. Ɛfɔm ɔkye paa. Oh, okay. Sɛ wohwɛ Bɛkyɛm United kɔɔ Dɔmaa no a. Sɛ yɛ one match pe o. Ne wa oh, mahwɛ no several games. Ana consistently ɛfɔm no. Mahwɛ no bebree. Wɔ prove sɛ is good. Mahwɛ no several games bebree a. Ɛfɔm no bɛ ɛsoro nyinaa ɔkye. Ɔkye. Ɔkye paa. Ɛna ɔn sɛ San Pedro de kebi ba ha sei. Okay, akyi kora no yɛkɔɔ ɛyɛ Egypt under 23 no, ɔne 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 dama Olympic Games no. Yes. Ɔno bɛda. Kofi ne style no pɛpɛɛpɛ. Ɔsɔ ɔmpere kura saa keeper no. Saa na ɔteɛ, saa na Abdullahi Iddrisu teɛ. Ɔmpere. So on the face of the pink sheet here. Already I'll go in for him, yeah. Ɛ ɛdeɛ na Ampadu no wɔ ɛsɛn ɛyɛ Ɛjapan ne Neti? Kofi, Ampadu no. Ɛtiɛfoɔ. Ebia na- Saka bie mu mesrɛ wo. O sɛ yadwe ne ɛkyerɛ. Impose player biara kaka sɛ ha nsɛntwerɛfoɔ aka mo. Oh, ɔmo sɛ dabi, yɛtoato adwene obiara na ɛkyerɛ adwene nka sɛ ahyefoɔ na ɛpɛ sɛ yɛtɔ players ma yɛnyɛ bi da. Ɔn sɛ ɔn- Yɛ sika na yɛtɔ players ama kɔ team. Ɔn sɛ ɛyɛ na ɛyɛ deɛ ɔwɔ mu no sɛ apart from sɛ bi a team bi bɛfiri outside aba Kumasi. Abɛbɔ bi akin Mo Pfizer. mo ka wei no ma or factor in Africa Kotoko. because somebody bɛ tuma egu baabi a na ne experience no ɛwɔ African terrain no nso bɛyɛ ɛ- ɛ- Kofi tie, Ghana ha sei. Ghana league ni deɛ, how many players na wɔ O Africa? de mbo kwan mo Ghana ha sei, league no. Teams ɔsɛn na team gye kɔ Africa. Nti ɛdɛn yɛn a wobɛnya players bi a wɔmɛkɔ Africa na ɛbɛyɛ wɔn first time. And they wopɛ wo mpo, it will happen. Asa da mo kan de Kotoko ni striking problem, but wasa man ka striker bi ase. Ɛni Kofi tie mu sɛ no. esi ayi Mbella wɔ hɔ. Sɛ Mbella biribi ansi na bi a obe stay a, obe stay a, hu ne sɛ ebi ɔmo hia just one striker bi to augment up front no. Ɛn deɛ no korɛ because sɛ Mbella ɛkɔ offer Samuel Boateng no ne output no wɔ fam ma me, ntumi rely on him. But nka wo ka kan wani no wa spot obi. Striker. Aye. Ghana. Ɛyɛ ha paa, striker si deɛ, Kofi, mi tuma ni aa ntɔ obi anim o. Ɛni ɔmo Kuro. ntwɛn, ɔmo ntwɛn Amadu Tigana sɛ ɔsɛ ɔde tiri bi ba bi ana. Well, Kofi. Okay. Ma search ya, hwɛ teams ya. Keep searching. Deɛ mehu ɔmo no deɛ. Ɛwɔ Mbella deɛ no. Mɛ deɛ menya hu striker biara ɔyɛ outstanding Kaka ma mehu mi wɔ ne o. ho sɛ anytime ɔmo bɔ game bi a, defence no, ɔmo yɛ very very aggressive. I don't see him. N sɛ four and five ne yɛ very hard. Ɔmo like obi twa ebi, control ball no kama, he don, he goes off. And when you striker bi a ne ho ɔden, obetuma yɛ adwuma kakra de ama, ɛno na ahyɛ kɛ ɛna me nso mpɛ sɛ mehwɛ mu. Ma tutu ani aa, mɛ deɛ menya hu. Baa sisi sɛ striker bi a ɔsɛ ɔyɛ deɛ. Obi ka Vincent Atenga, Dennis Boakye Sɛ Sɔɔno Atenga. sɛ Sɛ ne defence. defence. Ah, defense. Ah. Defence. Aye. Ɔnso so wɔ experience paa. Defence penalty kura bɛtɔ, obetuma san bɔ kura ahyɛ ahyɛ. Defence wɔ deɛ, ɛnyɛ asɛm neɛ nka ɛna yɛ na ɛnyɛ yie a Kamu a Ala. ɛbɛyɛ den a Kamu Ala deɛ. Mo Awo Alhassan should Awurade. be the best person. Bi ɔno kɔ esi ano kɔ no. Mo Ɔno on, kɔ no. on any day, if Ganu is fit, is Mo Ala better than Ganu? Ah, Kofi, Mo Ala this season. Ɔn sɛ Ah, just in question. Okay, ma to ase. If Mo Ala, say Abdul Ganiyu, ɛyɛ fit, devoid of planning bibiara, on any day, is more better than. Ɔn sɛ ɔmo tu no, ɔmo start nyɛ pɛ. I know. Nti obiara wɔ deɛ obetumi ayɛ. We obetumi ayɛ wɔ ha baako fi sɛ ɔhwɛ Mo Alhassan a ɔyɛ one defender, baabi a ofiri ba no nso aboa no paa. Wafa fɔɔ hɔ na ofiri ba no, ɔn sɛ hɔ no, Kofi, book book saa ɛka ho. Ɔhyɛ aseɛ na wode asa aka ho. Wɔyɛ one defender like hardly ɛna ɔcommit unnecessary fouls. Ɛ Mo Ala. Yes. Me nka no si de bi asa na me ne no wɔ issue wɔ hɔ. Onim when and how. When and how. How. To go into tackles. Yes. Yeah. Saa de ebuti ni As a paa. video analyst, what can say? What can say? Yeah, no correct. Ebuti ni paa. Onim when As a and PE how to teacher, go what into can PE teacher tackles. is right. Oh, I just had If you take example, see, Wọ́n sẹ́ ọkọ̀ jẹ́ medal, silver medalist. Kofi, a typical example. Wọ́n sẹ́ Mr. Tifiri oso because wọ́n ayẹ the silver medalist. My practical coach. Sọ kọ̀ the video analyst, but tó de wọ́n gyina daga akɔgye silver medal ba. Like, even against the Bẹ́ẹ̀ bá tọ́ ẹ̀sẹ̀ fún medal bɛ kyerɛ n'ẹja yẹn fa twɛ Yeah, picture. Even against the United. Which means say Look at the kind of tackle. Hey, Africa we must Africa be is straight anka red card straight. When they say it does happen. I know No, what Kofi. mɛ bɛ sɛ yɛ de no nko I say he has made wonderful tackles. Yeah, he did too. Oh, yeah, to us. Ɛ Karela deɛ ni sɛ Karela deɛ na Kevin Ando deɛ no retwa no. Red card. Owie sɛ pra no. Sɛ ɔhwɛ yɛn Kofi, sɛ ɔyɛ defender bia experience no wɔ soro paa. Oh, Ghana ni experience. Oh, ɔwɔ, but yɛwɔ baabiara ne baabiara ne Gani wɔ very good player o, but ɛtɔ da ade bɔ no ma, Kofi, oyɛ a ɛtumi bi tiw. Hwɛ saa bɔɔl no sɛyi sɛ ɔmaa bi a two steps kora mpo ɛde ma Kevin Ando a ɛyɛ bi kora bɔɔl no kora nka ɔntumi anhyɛ wɔɔ no. But he felt sɛ wɔn whack no down a ɔkɔhyɛ. Kofi, tie, sɛ ɔma o team numerical demerit a, ɛɛden sen sɛ ɔkɔ team no kora mo yɛ 12. Yes. Ɔn sɛ game ni sɛ yɛn aside sɛ team no ɛdrop 2 points no, sɛ ɔwɔ yɛ a na wɔn a wɔn bɔ 10 no na Karela fɔ no kora po ɛsa ɛ delay because wɔn ba awie, wɔn nya point kɔ ɔyɛ dɛ wɔn pɛ saa bɔɔl kabi a ogya ama no kɔ ahyɛ kora mpo a kabi a wɔn tuma yusu wɔn numerical numerical merit no ɛtuma tika no mpo awi ni game no kora. But ɛbɛn asa no, team nyinaa yɛ down, captain eyi center pair kɛseɛ paa o, ɛna efiri hɔ yi yɛbɛyɛ dɛ kora ɛtuma tika ɛtuma di nkunim. The team no kora kɔma kora kɔ for more. Ɔna seɛ nti hɔ deɛ, he needs to work on that. Sɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ good defender paa, Kofi, sanni mo nyina ɛho hia and more ala na Kofi ayi me nflata no. By, Very good by defender. Popular request, my extending to five. Five players. Ɔkyɛn obi ama me five. Bakyemate Ike, sɛ Kɔtɔkɔ bɛtumi akɔ Africa na perform a perform yie a, meyɛ a metaate players bɛn na ɛwɔ sɛ ɛba, players bɛn na ɛwɔ sɛ ɛba. But Ike, men deɛ, madwenkyerɛ mu no, the best signing is maintaining your quality. Which to some extent will be difficult. Then Africa now you're ready, so akɔ make impact. The best signing ne is to maintain your quality. Efi sɛ nei ya ya sɛ ɔfa Kotoko team no a, Ike, yàte Imoro deɛ, yàte Augustine Japan deɛ, ɛyɛ ɔmo two and three na ɛkɔ no. Yàte Mbella deɛ, ɔmo number 9 na wahyɛ 21 goals na ɔmo na ɛkɔ no. Sheriff deɛ, utility player deɛ, yàte most of the players ne deɛ, yàte wei bɛ kɔ ha, wei bɛ kɔ ha, wei bɛ kɔ ha. If wɔntumi maintain ɔmo na sɛ ɔmo nyinaa na most of them kɔ a, the core of the team no wɔ break no. Nti next season sɛ ɔkɔfɛ new players ba a, afei na wosɛ bɛhyehyɛ a new team. And ɔhyehyɛ new team no nso no, ayi, ɛnyɛ advisable sɛ ɔbɛkɔ Africa Nti ɔkyena no with that mentality. That's ame the assignment no. Ahokyerɛ, Kofi, ahokyerɛ nso ɛyà o. And Michael Perez, I Isi kasa. Boris of Medeama will be a good fit for Kotoko African journey, and would as well need number 10 to replace Lamptey since his sanctions will start next season. Oh, As it stands now, we don't have a proper number 10 in the league since Gamma may also not stay. Management must convince Mbella to stay since he's already gelled with the team. Kotoko must make us proud when we meet the wax. So sɛ wopɛ sɛ Mbella stay a, Nyansam ketewa it o. means sɛ ɔsɛ ɔdouble financial o quadruple o financial effort. Me a metie mom deɛ, Kofi Chansa. I want Mbella to go. Bɔrɛ. Na Kotoko nye sika ɛnfa nkɔ. Wɔn ahɔ yɛ kura pa ɔho sɛ o stay one more season kura na o ntumi kura England ɔsɔ kura no. Obi ana ahofa. Ne value kura bɛ sɛ akɔ akɔfɔm. Me I Masa. I sɛ Preko na mi de se what we are hearing ɔfa ne ba na yɛ is nko adeɛ a, masa. Nana no ma no Ma nkɔ. no nkɔ. Ba Ike, Then wɔnya wɔnyɛ sika a ɔde bɛ wɔwura sɛ Ike dɛm nso wɔde mɛsɛ kɔ ne ntumi sɛ kɔgye Champions League sɛ Africa. ɔmo Ɔmo bɛtɔn a, Machi, before sɛ ɔmo bɛtɔn, 0247838406. Kɔmɛ complete na mi pick out no. Ɔmo bɛtɔn, before sɛ players na ɔmo pɛ no as replacement ne nyinaa no, ɔmo nya ɔmo nyinaa enye biribiara ansa na ɔmo nsa kɛ sika no. Because the team bi ti sɛ wakɔgye 1 million na sɛ ɔba ne player ho a, ne player ne yɛ 1 cedi kura, ɔbɛgye 5 Ɛna cedi. Kofi, ɛna ɔmo nhwɛ mu so ɛnte number no so, ɔmo ɛmpɔn bebree. Ɛkyina bɛyɛ sɛ adwuma na ma mi. Bebree hɔ nom Ɛkyina a bɛ ɛkyina ɛkyina mu. mɔdemmɔ no mmoa. Ɛkyina ayɔka mi twa foreign nim. Na sɛ no foreign. I no foreign. Mɔdemmɔ no mmoa. Ayi yɛwi sɛ Ɔmo nya ɔmo bebree kwan. Why na osusu ɛyɛ Ɔmo wɔ adwene spaces kwaa. Nkasa o Ɔ six dabi spaces. sɛ maka. Mo de de bi apɛ sɛ ɔkasa, ah. Ɔmo wɔ six spaces. Ɛna hɔ na sɛ ɔsɛ wayɛ sɛ obiara nyɛ ho asɛm maa yɛ ana Dɔn wɔn pɛ bɔte. ɔsɛ wayɛ sɛ dɔn bɔte. Oh. Hwɛ de ɔde bɛ wie pe ɔwɔ ewurade. Okay, Patrick Watiko Jɛnfɔ sɛ mɛn.